Atemaso TV. Yasom Mosompa. Times are changing. Ghana mine, mabusia panyin me so asempa na nam. Kane na ne yetitie mo rem, ne si dan wi anaso moso no so adane adesoa. Enne de Adabov company e wa santememu abedom yen. Amedan so bo ayemre. Enchanse awodo apapapa. E wodi gudan so medan homie. E bi de say long span self lock, IBR, housing standard, Hero tiles and shingles, steel trusses and woodworks, roofing sheets, squares, afei roofing nails. Ni nyina e dan e honiema Adabov company e de abeboaye. Yon office ankasa ewo ehwea overseas junction ena baby adwumakue factory nankasa wo no eye infensi a ye ben moba asoro no e ma remfi say wanim di fo bo mo de sanchensi ebegu dan so e de amawo empo se wuni obi a ubetimi afre yen ewo 0245385109 Adabov company limited say ye dan so body a ene na wo mo eye osimpitimpirimpi.
Asantema so TV. Yes, so mo so mpa.